Mama ye mamunye na akwaba edemoba Alandu Media so said ye wo de ma mamre ni amani enti no enne Kenyasi hene kwabiri Kenyasi hene berema Fredria ajiman ababiu ene ne hema nananom Akomfour bosoma brafo ena afenso abosomfo a wo mo kwabiri ne mpota munyina ene no mabodwa fefa berema ena afei odumja Akomfour bosare Akomfour panyi ena wodudwomu a o mana nanom nyina tenase ena afenso akwaba ne nyina eye bakope Kenyasi homecoming 2022 no enne ena nananom aya amamrani amani apadwumadi no ho entoma na esan se yenkonya amamrani amani enti no enne eye nananom Akomfour eda enu nti enne se wontimi amma Kenyasi a wonkachi ena Alandu Media enti no ye de to mo baby bia wo bia na wonso watimi ahwebe enu nti se wo ye Kenyasi de hye na wo Kumasi anase pe binti akopiem amanfo maso a odi abaya ne so behwe no wo YouTube Alandu Media o subscribe sha na amanfo so enya bia hwe nana piao bo sorry Akomfour penny na wati esi dwomu a wosa na esanse dwumedie eye nananom ne eda nananom Akomfour akoma so ntino Akomfour Abbas black and white powers onani monyam beta dwumedie na echi sanso na Akomfour show boy ono so nani monyam beta dwumedie na echi bo sorry Akomfour penny ane mra ne din a ye de sano eye ba ko pe Akomfour odumja abrempon Akomfour adefo Akomfour eye odumja Akomfour ono na edi asano sanso na nana kudi ba wasaba nso baaye Akomfour mo baaye no mo doso omunyina ebe komoye akire se Asante mine ebibi mine Ghana mine yeso so ye de a wotweda mponyankopon dodom ye ene akom nana show boy o tutu tata ye no nana ye ma wakwaba pia wenyina jese Kenyasi homecoming no eno ne ye bia no eno je sa wo chichi ne benchi a hwene hu se dodo sika no anase de ye twa to wo bi atwia no yibi ma esanse mpanyi se kwacha de fa sika ene de ye berema Fredria ajiman ababio Kenyasi hene woni natena nkonya ena omo edudwoma na na etutu tatai berema yemo akwaba ododo bribie yemo akwaba oyokodehye yemo akwaba berema pia enne ni e friend pe ni behwe ewo Kenyasi berema Fredria ajiman ababio awoye Kenyasi hene mana nanom Akomfour a omodo odrabe bodomu abebo ama enne fen omo hye no sonko kwanso no omo munyina akwaba efe dodo berema no eye wa otutu tatai berema nyankwada
so engina ho kopem se yewura betra se na sɛdeɛ amammerɛ sitie no ɛne amammerɛ sisie no barima ama ɔmo akɔ abaawi a barima abɛtena aseɛ ɔmo nso so ɛbɛma barima akɔ aba ɛne atena ase Nana and the pay for a kind Nana Akomfour Dona Edinkai Abba Sabi Yura Atrasi Apply Edaho Nana Yura Padaho Obia Betty Akona Akoma Yura Ababa Jumadino Ayakama Kama Nanama Akomfour bebree ɛwɔ ha ɛnkyɛ bia yɛde nananoma ɔmama bɛka yɛn nsa wɔ ha nyinaa de ɛbɛto dwa saa bere deɛ yɛwura barima afiri a agyemae nana ato ase ti nananom Akomfour no bɛtumi akɔ yɛwura hɔ na wakɔma no afaaba Nana show boy enso na akakochia barima
Akomfour bus and an in dom. Ababe drew jabono asiano. Akomfour bus and so na kwa chia berima fefefe.
So you Kenyasi this year, na so we are Santa this year, na ufiri Ghana. That's why when you and you are mamma and money, one of the baby, I'm so crop. Hey, I come there for say. And Kenyasi homecoming no. And then it died in Kenya. Jumedia de Sheshaso. Then I ain't an animal na. And when see, but you didn't put your coupon here to my touch never to us. They better from Biano. Alandu Media, ye de baba be someone. Kai say YouTube over subscribe no share ma for friends when you be a share. Na we Kenyasi de share na we fi Kenyasi. Na we Kenyasi ne bottom when na ne essence who did the cause we Kenyasi na. Homecoming ye de baba someone. Adi fa mamre ni amanye wunyi narano. Just say Alandu Media so. Na we chede ampo nyankopon na no nya o kese sedane da. Money yetsana. I will shake you to me dinner. Naminyo Kessiasa. Kaiso was subscribe it. Now we share my mouth when you be ashamed. Bury my free dear. Ajimine abebio. Won castle. Or he no won castle. Or he no won castle. Or he young quada. More pia. Which an abon young company be says she will Alandu Media. Macram.